Saa awadeɛ saa no mese bɛsi dɛ yi ɛnyina nkyɛ. Bi bɛ de bɛma no ɛbɛ sa pa ɛsɛ etiri mu afu dwene etiri fu dwene ntɛntɛm ɛyɛ abɔkɔ akɔtɔ ɛte sɛ deɛ ɛdwene ɔmo abɔ ɛsɛ nyina because adesoa ne so. Nyame ne ɛboafo. Nyame ne ɛboafo. Eti yɛ pɛ so deɛ alaba se deɛ bɛma yɛ boa. To ɔdwene mu o. Wo na abɛtwia twia alawa to alawa to alawa times 10 ama ɔbaa. Enti obi ka sɛ ɔbaa bi ma allowance a, yɛ pɛ nso deɛ, ɛne yɛ Bible no a yɛde kyerɛkyerɛ mmaa no no awadesɛm mu no, ɛha yɛn. Ɛno nti no, ɛmfa. Bible no ha adwene ho. Oh, sɛ Bible no, deɛ ɛwɔ mu no, yɛnka no yie. Saa. Bible no deɛ, ɛyɛ nokorɛ. But ɛmu nsɛm no, kɔ ɔyɛ ma no a, ɛbɛboa nipa. Wotie? But me pɛ sɛ deɛ metie Honhom Kronkron nne, mentie Bible nne. Kɔ metie Bible nne no a, sɔfo bi preachi ebi a medi no atɛm sɛbi ɔnka deɛ menim. Kɔ no mɛsua akɔ mpɛtu me me ne no, ɛne ne deɛ ne mfa. Enti ɔno no ka no, wokɔ wokɔgye awadeɛ mpo a, nsɛm a asɔfoɔ no ka. Awadeɛ, Nyame fie no yɛ na yɛdomedome yɛ ho. Nyame fie no a na yɛwale afena, menka ntam, menka ntam, Bible sɛ manka ntam. Na awadeɛ mu na mabɛka ntam. Ɛna meka mo ntam sensensei, ɛna megyaa wo, ɛna sei, mema, ɔho nsɛm bebrebe na afra bɛbɛ no na ɛda gu so, ɛyɛ awadeɛ no so o. Tu wɔ afei na bɛfiri sisa ntam no. But ne nyinaa asɔfoɔ no nkyerɛkyerɛ. Nti bɛmɛ biara a ɔbɛka sɛ ɔbaa bi mu alawa no ɛmfa, ɔmfa ma wo, ɔmo alawa, ɔmo akaprɛ, ɔma wo taku, ɔma wo sempoa, ɔma wo daama. Sa o bɛ hu sɛ sika mi kan o hu sɛ sɛ kunu o bi da o kɛ kɛ na o hu bi da what else ɛnfa but ɔbɛ bia so a ne kura mu nie ɔbɛ gya de papa aka so wɔ support ne kunu mi sɛ ɔbaa no ɔbɛ di yɛ akyɛ na agyapadeɛ so deɛ ɛbɛ bu ne so hwɛ serious o kɔɛ bɛrima bɛ nye sika deɛ ɛsɛ bɛrima wɔ gyi mi ɛna yɛ boa ɛboa no ka ɛboa. Ɔnim sɛ daakye no ɔprepɛ kɔ so nimdeɛ hu sɛ abrabɔ nyɛ na ɛyɛ kyini asɛm. Bɛma na ɔmo nam kegye tia no bɔkɔla no sɛbi ɔmo kasa ɔmo yɛ mistake ɔmo de ka asɛm ɛmo fɔn fa nkyɛn yɛsua deɛ sɛbi sɛbi mesi ɔmo na ɔmo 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 no sɛbi ɔmo ni mi paatwa mpo ka. Apostle. Ɛso yɛ se ɔbaa sɛbi nkɔwɔ kura no kɔbua de ɔpa fo sɛbi gu otie kura sɛ bɛ kuru bɛ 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 boa no ɔwɔ wia na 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 yɛ yi nti awalawa deɛ. Yɛn nkyerɛkyerɛ kyerɛkyerɛ amoa yɛn. Yasɔfoɔ no ankyerɛkyerɛ yie. Yɛn maame mu a wɔn nso nyini wɔ Bible no mu nso ankyerɛkyerɛ kɔ so. First wɔn a wɔn nyini wɔ maame mu maame wɔn nyini wɔ mama ebi a nkɔkorafoɔ no n'ase na traditional wei no wɔn nim how to teach their children how to treat their men. But sɛn sɛ mekɔ asɔre meyɛ chapel mu yɛ member me nse saa ɛhɔ no ɛna abɛsɛe mmarima ne mmaa ntam. Eti ɛma mmaa no ntumi mfa wɔn pɛ ɛne wɔn agyapadeɛ mfa nsɔpɔte mmarima no. Because yɛse bɛma brɛ de ma ɔbaa. Wate aseɛ? Nti yɛn pɛ so deɛ yɛn kyerɛkyerɛkyerɛkyerɛ mmaa no nti no, menyɛ sure sɛ bɛ ɔbaa bi sɛ ɔbaa bi a ɔno ɔdwene kɔ akyire. Ba alawa no mpo deɛ fa nto nkyɛn mfa. Mate. Alawa deɛ ma mefa nsi koraa ɛmfa. Meda ase. Ɛmfa. Opa yɛ deɛ Apostle ɛmfa. General. Me na meka. Nyame Nyame ne ne yɛ boafoɔ. boafoɔ. Ɛmfa. Meda Ɛna ase. bi a ɔbaa kɔ community hospital hɔ ne bi a yɛyɛ no agye mu yie. Oh yeah. Yes. Ɔba na Nyankopɔn na yɛ doctors fo ɔmo ɔmo nim bi. Na bi ɔmo ɔmo diagnose no de na bi ɔmo ɔmo hyehyɛ afidie no yie. Ba yɛ pɛ so ɔmo de nkuruma nkwa ne banku ɛma hwɛ mu. Alawa no sɛ wansi mpo no. Mebisa de bi sɛ mpatwo mo akyem kyɛm 2 cedis. Pɔnto nsuo ama ne ne de ti. Nkata me ware. Ɔsan bɛma basia so na ma 2 cedis. Ah. Ba na ɔpɛ 10 million afiri mu hɔ o. Ban bu sɛ 2 cedis ya wɔn fi mi. Ɔsɛ mpo kootu sɛ bɛma basia me ne 2 cedis. Ɛfɛ Mate. time no me ni coins. Enti mmaa no deɛ, yɛ pɛ nso, alawa deɛ, nipa ko kaa saa no, ɔnsan kɔ n'akyi nsan mmra. Mate Afari Community Hospital sɛ ani yadeɛ na ɛda wo so, ɛse yadeɛ na ɛda wo soɔ, sɛ ɛyɛ aso yadeɛ, honam ani yadeɛ, hwene mu yadeɛ, anaasɛ mene mu yadeɛ, yadeɛ nkekaawa nyinaa no, gono, syphilis, bilharzia, ɛne deɛ ɛkeka ho nyinaa, yɛmfa ne nyinaa mmɛpue mu wɔ Afari Community Hospital. Yɛwɔ Nkaeɛ kwantempɔn no so, yɛne Animkura Farms ana ɛdi nhwɛanimu. Antenatal Clinic yɛ adwuma Mondays to Fridays. Ɔbaa a wafa yafunu, bra Afari Community Hospital na yɛnhwɛ wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bosome nkono akwantuo no wobɛtumi asoɛ no kamakama paa. Eye Specialist Clinic ɛyɛ adwuma Mondays, Wednesdays and Saturdays. Dental Clinic ɛyɛ adwuma Wednesdays and Saturdays. Saa nso na Fertility and Gynecologist Specialist Clinic ɛyɛ adwuma every Tuesday biara. Ear, Nose, Skin and Throat Specialist Clinic nso so ɛyɛ adwuma deɛ da biara ne da biara. 24 hour service ana Afari Community Hospital yɛyɛ. Yadeɛ nkekaawa no nyinaa, yɛmfa ne nyinaa mmra mmɛpue mu wɔ hɔ. 0240176502, 0240176502, Afari Community Hospital ɛbɛgye wo so ama biribi akɔ so yie kamakama ɛde ama wo. Story wei, mema mo sima no mmienu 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 pɛ. Ɔbɛfia, mehyɛ aseɛ afiri hɔ, woyɛ ɔbaa yi deɛ. Sɛ ladies develop automatic love for you when you have a car. Ɔbaa nya hu bɛrima no so ɔwɔ car deɛ na yɛ sɛ ɛhɔ naa wabu wabu do ama no. Woyɛ sure? Ɛmaa mo ani gye car ho paa o. Okay. Okay. Ɔbaa bi obi tumi tɔ kaa ɔse mepɛ mehu ɔbaa yi mepɛ no ɔtu ɔno no ɔntɔ ebia kaa na ebia wapɛ ɔbaa no aa ɔbaa no se still na kaa na ɔmpɛ no nti ɔtumi tena ase ɔse oh ɛneɛ ma mempɛ mmaa deɛ sɛ ebia ayi yɛka ne sɛn apostle kan mmaa pɛ sika ebia mmaa pɛ kaa mmaa pɛ surprise ne ayi nti mempɛ surprise bi wobɛtɔ kaa wode bɛkɔ akɔgyina wode key bɛgu no ɔmpɛ wo no ɔbɔ Mmaa, adeɛ baako no no o, ɛnyɛ sɛ mmaa pɛ sika o, mmaa mpɛ sika o, mmaa hia real love. Wɔmpɛ wo a, wɔmpɛ wo sika, wɔmpɛ wo hwee. Ɔbaa mpɛ wo a, si aborosan sɛ deɛn na fa ne si so, ɔbɛka akyerɛ wo sɛ ɔmpɛ wo. Ɔbaa mpɛ wo a, wo deɛ tɔ kaa, cars a ɛwɔ din ne ayi na fa, ɔmpɛ wo. So wate ase? Nti obi ka sɛ mmaa nya hui sɛ wote kaa mu anaasɛ wowɔ kaa a na wɔpɛ wo a, Onipa korɔ wɔ boa. Me ne nipa korɔ nyɛ adwen. Papa Afia sɛ wo ampaafo meda ase Obi ba kyɛ Cape Up and Rest Stop sɛ yɛ mmɛdidi wate yɛ mmɛdi fufuo yɛ mmɛdi banku abeteɛ deɛ huo fried rice jollof rice ɛne awakye pizza ɛkɔ so obi ba JK special fruit mix no nso so ɛkɔ so yɛnkɔ obi ba JK Pap and Rest Stop mba sɛ etia ne yɛnkɔ didi na biribi ankɔ so yie kamakama paa mfa mma yɛ aduane deɛ wodi aduane ano aduane pa Di aduane pa, na wo yafunu ammɔ donno amma woansa. Ɛba sɛ tia, wode w'ani akyerɛ anyinam so kwan no so, wo nsa benkum no so hɔ kakraa bi, ana obi ba JK Pap and Rest Stop yɛ bɔ 0557 098008, 0557 098008 anaasɛ 0537 412748. 0537 48 na obi ba JK Pap and Rest Stop. Wopɛ sɛ sɛ Ishak kyerɛ n'adwene ansa wɔ ho. Ɔnkyerɛ n'adwene. Mesɛ mehwɛ baabi a bɔmfa no afiri gya. Saa. Okay, sɛ Ishak ma menhyɛ ase mfiri. Okay, me nua. Nokorɛ a ɛwɔ mu ne sɛ, ɔn sɛ biribiara no, yɛfa no, yɛwei, ɔn, yɛfa ne percentage. In percentage wise no, Mɛtumi aka sɛ mmaa a currently mmaa a wɔn bɛ accept saa car no ɛne sika no wɔn dɔɔso kyɛn wɔn a wɔn accept. Wo deɛ yɛn hwɛ life a yɛwɔ mu sisi a yɛn ayɛ sukuufoɔ mmaa yi koraa ɛsɛ sɛ ɛkyerɛ adeɛ you could clearly see nkwadaa nketenkete nketenkete nkete wotu wɔn fo biara ɛnfa. Sikasɛm no ara. Nkwadaa nketewa o. Masa, yɛreka bi, yɛreka bi akyerɛ wo a, yɛreka bi akyerɛ wo a, anaa ano yi ara, wei rare ayi paa. Megye akwadaa bi phone. Me, menyɛ fan of collecting students phone. But ɛyɛ deɛ na megyee. Anɔpa paa akwadaa waba class a, amanfoɔ astart classes a, wɔn gu so a, wɔn wɔ class room a, wɔn ɛresua adeɛ no o, yɛbɔ mu a, wɔn wɔ dɛm sua adeɛ no o, wɔn wakɔ wurawura bi ɛna wapia sere no bi agu ano, wapia sere no bi agu ano, ɔhyɛ sere no mfimfini sɛ yi o, kyɛ sɛ biribi koraa nka no sɛ bi a aboa bi koraa bɛtumi aba abɛka no. Ɛna phone no nso ɔde ato loud speaker, ɛna ɔne ne boy. Ei, ɔbaa mom. Wɔne ne boy ani abere kasa dendendendenden, boy no ka no aka, boy no ka no aka, ɛna me soma yɛ dii Ɛna metie wotie. Nsɛm no nyinaa hɔ a na metwee no bɔkɔɔ. Oh, if you look at the situation na yɛwɔ mu sɛsia yi no a, ɔho ɛmaa no sɛbi mpere 30 ɔmpɛ wo koraa no a, sika no anya ba mu, kaa na aba mu nko ara deɛ, ɔbɛtwe ama wo. Ɔbɛgye. Ɔgye wie a, akyire na wayɛ ne ho sɛ manya awie, enti wo koraa no afei na ɔba bɛ show ɔho ne ba side ama wahu no sɛ ɔno no na ɔmpɛ wo, na mmom kaa na ɔde baa yi nti na ɔyɛ deɛ wɔgye wɔaccept wɔ. But baabi a aduru no, wanyanya kaa na awie, enti no kɔpɛ wo baabi yɛ deɛ ɛtena ɔn sɛ deɛ ade ne si korɔ no. Enti no wokɔ universities, wokɔ kyɛ sɛ nneɛma a ɛkɔ so no, first no koraa ne yɛmfa no sɛ nka ɔmo a ɔmo akɔ sukuu aduru beebi no na nka yɛ saa nneɛma no, but ɛnɛ beebi a saa de na atu ati se beebi a atu ati se minimum obi sisi ɛ, currently minimum obi sisi ɛ yi a wɔteta politician bi ho a wohu no clear sɛ nipa no ɔmpɛ no, ɔmpɛ no, but sika no a politician no ɛte ma ne di n'asefoɔ no nti no, wɔaccept no, wɔaccept no. Eti wohwɛ wei no a, bɛwi ase deɛ na bɛsi ɔnyanya deɛ ɔfɛ ɔpɛ firi politician no hɔ wie a, ɛhɔ na ɔba ma politician no ahunu sɛ okura na mempɛ wo. Yeah, ne yɛ wo sika bi. Wo sika bi nti na manya deɛ mepɛ awie. Eti that is what is going on. Ɛno deɛ, yɛn nyinaa megye di sɛ ɔbaa biara kura a ɔretie me no, wɔn ara bɛgye atum sɛ Ɔbɛgye deɛ adanse. ɛrekɔ so no, because ɔfa ne percentage a, me nua, bɛyɛ 90% ɛyɛ saa ayi no, 10% pɛ, only 10%. Ɛnɛ mmaa no aba no, only 10%. Ɛna sɛ ɔmpɛ wo a, na ɔde kaa ba bɛsi hɔ, wode safoa ka ne ho, wode sika ka ne ho a, ɔbɛhwɛ anim aa ka kyerɛ wo sɛ me deɛ wopa yɛ me deɛn, mempɛ. Woyɛ deɛ wobɛnya baako mmienu bi bio, ɛno deɛ wontumi nka no traa saa sɛ ɔmo nyinaa, but normally no yɛ yɛ yɛbua asɛm no a, yɛ find it in percentage, percentage wise no ɛna yɛde hwɛ. So in percentage wise no, you could see sɛ dodoɔ noa, dodoɔ noa ɔbɛgye by baako mmienu bi wɔ mu. Ɔn sɛ maame nfa ayiwei mi nhwɛ adeɛ wɔ hanom, yɛnhwɛ adeɛ ketewa bi wɔ hanom. Ɔn ɛmaa ankasa, ɛmaa ankasa naturally, naturally saa na Nyame yɛɛ ɔmo. Eti na yɛse Nyankopɔn sɛ yɛ mmom na ɛsɛ yɛyɛ deɛ yɛyɛ efie ti. Wate aseɛ? Yɛyɛ ne fie ti a, yɛ make sure sɛ yɛbɔ mmɔden a sɛ yɛbɛbere yɛ mogya ani na ɔmo nso aboa yɛ kwan bi so. Ɔn deɛ akɔ akɔyɛ no, yɛka sɛ obi a ɔsɛ so boafoɔ a, wode etie statement ni yɛ ɔsɛ so boafoɔ, which means sɛ ɔbɛboa wo. It does not mean sɛ wo ne nyinaa no yɛ pɛ. Wowɔ anim kyɛn no, eti ɛnyɛ deɛ a ɛyɛ wo na sodie bi yɛ deɛ ɛwɔ wo so, ɛda wo so na ɔno mmom yɛ deɛ ɔɔboa. If you look at it very well, saa na ade no ɛyɛ deɛ ɛteɛ. Eti ɛmaa no in general, in general, ɔmo no ɔn sɛ sɛbi mpere 30, obi ka, obi ka asɛm no nyinaa no, asɛm anka mmaa bɛka na ɔn bebi wa. Are you getting it? Aha, na emom, na emom, na emom woyɛ den a, wobɛnya baako mmienu bi wɔ mu. It's like aware a aba so yi, mmaa no dodoɔ no ara wonte aseɛ. Wokɔware no a, nsɛm bebree ɔn. But yɛwɔ mmaa baako mmienu bi deda mu a, masa, saa ɔbaa no, n'adwene koraa kyɛn bɛrima deɛ. Yɛwɔ mmaa baako mmienu bi deda mu a, n'adwene koraa kyɛn bɛrima deɛ. Nti bɛrima, sɛ w'adwene mu da hɔ, bɛrima bi a n'adwene mu da hɔ a, me firi sɛ me m'ani so fii, m'ani fi a me manyini aduru saa mpɛmpɛnsoɔ yi a mewɔ sɛsiɛ yi. Obi a bɛrima bi a mahunu a n'adwene mu da hɔ biara a wanya saa ɔbaa no a n'adwene koraa yɛ sharp kyɛn mmarima no, wanya saa ɔbaa no bi no, wɔyɛ abusua no ayɛ kama. Aha, ɔmo a mahu ɔmo nyinaa, nka me me nka mpɛ sɛ mebɔ sikani bi din koraa, but wɔdeɛ me me hɛ mɛtumi a mɛti hɛ bi a ɔtie me, Kinzoro, Kinzoro Abuakwa, sɛ moate ne din a, yɛne ne nyinaa na bɔ ɔmo nyini sɛ sɛ wɔno sika a ɔde yɛ, wɔde sika yɛ de ba. Nyame yɛ n'adom, ɔba a ɔkɔware no, ɔba a ɔkɔware no na ɔno te yɛn nyinaa ne yɛte Abuakwa ɔho edwa kɛseɛ n'akyi, Zongo side hɔ. Yɛ ne si fam ma me. Ɛna ne yere no nso te boa so ɔho. Na if you look at ne yere no a Nyame yɛɛ n'adom a ne nsa kɔ so ne mu no a, ɔbɔ n'akyiri dɔm ankasa a ɛnɛ Kinzoro ne ne yere kyɛ sɛ sika ɔmo di sika yɛ deɛ deɛ na ɔmo di sika yɛ. Are you getting it? Ɛnti no ɛwɔ hɔ, na emom baako baako bi nso wɔ mu a ɛɛden sɛ ɔbɛ accept such a thing. Meda ase. Meda ase. Great. Agyapa Beauty Salon, wig making, acrylic nails, normal nails, gel nails, wig installation, frontal pony, pedicure, manicure, makeup, ɛne normal pony. Ɛyɛ ne nyinaa kama kama. Ɛka n'akyi yɛ fɛ. Frɛ yɛn wɔ 055 3893 0553 0993. Abbas, your God pastor, MC Abbas, your Abbas, wobɛtumi nka, wobɛtumi nka. Ɛnkyɛ bi ba bɛkɔ ahoma no so. Brɛfoɔ no. Apostle General, wara ɔma sima no baako pɛ. Wɔnhwɛ yi a de si no mmoa. Sɛ woba na wo nenam abɔnten Mɛmpɛ saa, sika. wɔyɛ kɔɔ saa. Gye tam kasa. Wɔmmɛtena ase. Wakasa wura mi di. Nyame ne boafo. Mama tam, ɛna ade ma ase ihyia. Mr. Ma de ɔde owiase. Wiase Wiase asɛm dɛ kyerɛ me. Wiase yɛ dɛ wɔ ho. Ewurade. Wiase deɛ nsɛ yɛ o. Ewiase wei. Wiase nsɛ. Ɛnsɛ nnɛ. Ɛnsɛ kyina. Apui. Woyɛ sure? Ho. Obi kasi wiase sɛ a baabu sɛ ɛsi ne hu. Baabu na ɛka o. Ɛn deɛ fa wo deɛ fa. Bible na si wiase bɛsɛ yɛ ase ne hu. Baabu sɛ obi ka kyerɛ sɛ wiase ooo. Ɔbɛ fia. Afia. Adɛn. Wosi wiase yɛ dɛ, nti wiase na me se wo de fine, wiase nsɛ. Ɛbɛ ɛde ɛde ɛbɛ. Wiase bɛ sɛ ɛbɛ kɔ fa yɛ Ɛde ɔde. ewu de ewu nye wu deɛ mi nka wa sɛ. Nyɛ wu deɛ, wo nka wa asɛm. Ewiase deɛ ɛnsɛ. Obi ka si wiase bɛ si aka si ohe wa. Ɛnsɛ. Kɔba abɔ so obi ka si wiase ayɛ bɛ si a ɔsi mo wa. Ɔsi Yesu Kristo kura ba mpo sɛ wiase bɛ si a ɔkɔ ɔsɔ onim da wiase bɛ sɛ. Baabu naka. Ewiase nsɛ o. Nti wiase nsɛ no, wiase ewuru ta. Wiase yɛ dɛ, nti wiase nsɛ. Yɛbɛ wiase yɛ de na ase yɛ Ɛdeɛ na ɛma wiase yɛ dɛ? Oo. O bɛrɛ ma ɔba sɛ ba ba yɛ kase yɛ de ano kɛ kase bɛ ba bɛrɛ wɔ ɔba na mpa. Na ɔbɛ bi aso a wɔn sika bɔ ɔbɛ dwa ne sika no ɔba no ɔnyɛ nye bie mu da. Saa. Hwɛ. Sika ba ɔsɛ ɔdɔ. Ɔdɔ yɛ deɛ. What is love? Woyɛ Yesu? Ɔdɔ kata adeɛ nyinaa so. Ɛkata adeɛ ba de na. Are you Jesus? Yɛyɛ Jesus. Yesu nkoa na dɔ nipa. Obi a dɔ de ɔkɔ owiase. Tɔɔ so ɔbɔ yɛ sɛ ne suba ne ne nsa. Na wo dɔ me. Wobɛtumi awu ama me. Ɛsɛ sika mpatsɔ de wɔ ho because of me nti. Yesu nkoa na dɔ me. Owu ma me apart from Yesu. Obi adɔ yɛ fake. Eti sika ba fa sika ne jɔ ɔdɔ ne deɛ yɛ ni ani deɛ yɛ yɛ caring. Yɛ deɛ ne yɛ caring. Yɛ aba caring but not love. Yɛ dwene yɛ ho kɛkɛ. Oh maa to papa mi dwene me ho. Mi yɛ ne bɔ ne ɛno ne yɛ caring me because mi yɛ ne bɔ ne a mi de mi yɛ dɛ. Ɛmfa hwɛ mi dɛ mi nti mi care no kɛkɛ. But woka sɛ papa ti wei na polisifoɔ ba sɛ bɛkyɛ kɔ mɛ sɛ mímí nkɔ dɛm hwɛ mfa wɔn mo ti wɔn kɔntɛm kura yafa bɛ fira mi dɛbi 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 mi yɛ sika mi de abɛ bɔ de kura sɛ ɔbɛ bia pɛ kaa kaa deɛ yɛ mista. Wowɔ kaa yi, me ne wo de moto na mede baeɛ. Yes. Mepaakyɛw o. Me kaa na ɛba. Ɛba sɛ bɛyɛ brase wo deɛ. Eti bi ase bɛnyɛ brase wo. Ɔbaa biara pɛ kaa. Wo kaa yi a, wo kaa yi a wode Ebia na ɛyɛ traffic na akyete bi. Ba nɛ saa paa na gye do abɛti yɛ. Kaa si hɔ paa. Mayɛ me yere a gay mmienu a bɛhyia no ka sɛ ɔmofiri bɔtɔ da kora da. Dabi. Ɔbɛforo kaa. Ɛberɛ bɛn no na ɔforo pie ne nansi ɛnkyɛ bɛyɛ 3 weeks ni. Yes, two. Five months. Ɔmo ni mo bɛ ɔmo ni bɛ bia we don't know no nobody, we don't know them, they don't know us. Afie tietia ara Ɛsɛ so. kyia. Afie tu ɛyà ne gbàgbọ́ yi ɔpa ma kaa bɛ si o si yɛ. Bí ɛ ma ka sɛ fi ɔsi amoto so mo si yi ɔfɔ yi. Afɔ moto. Dabi dabi. Kaa bɛ so afɔ kaa. Yeah. So wɔn moto no de nsuo bɛbɔ. Ɔfɔ ani ɔdi nipa kɔrɔ. Kaa de wɔfɔ ani ɔdi nipa kɔrɔ. Onimu no so wɔ private kɔforo. Wɔn anan pɛ kaa. Bɛma mpɔ mi nya kaa bɛ foro mi nya ɔbɛ bi di kaa ba mɛ mɛ huro esi mɛ gya moto esi fie afɔ kaa no. Hwɛ. Kaa deɛ ɔbɛ bia bɛma bɛ de kaa ba ɛyɛ sign of dignity, sign of maturity, sign of understanding. Lɔfo no nti ase afɔ. Mate. Mi yie. Awie me ma okay ma me fa me numbers no Ma wura mi na me wie wei na mi me bia fa na course ɔfɔ no. course na. Atiefo wobɛtumi awura mu 0541544750, 0541544750 anaasɛ 0594212823, 0594212823 anaasɛ 0541544750. Ɔbɔ wura mu a mɛfa wo. Zero. Ɔbɔ wura no afɔ no. Eti kaa deɛ yɛ. Kaa deɛ yɛ. Mebɔ mpɛ sɛ mɛtɔtɔ cars. Mo fie na kankan wa personal is not complete. Because wodi ba kan tu kwan, wodi ba fie tu kwan, wotumi de kaa tu kwan. Eti gate bi ɔpɛ kaa bi a n'ani ebie. Yes, seesei enoba yɛbɔ so ɛna obi bɛ gye gye ke yɛbɔ so na adeɛ asa ne nsuo tɔ a mepa so girl o gyina hɔ a ɔbɛfa hwan ɔbɛfa ɔbɛ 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 ɔbɛdi Ɔbɛfo wɔn akyi. Kaa no ɔmfo moto. Ɛnyɛ moto kura pɛsɛ wɔn de ne ba ɔbɛgye firi nsa gyina kɔ wɔn na aso ho ɔfɛ sɛ deɛ Nyame amoa Nyame de bɛboa wo ɛnyɛ sɛ wɔn ɔfɛ ntia. Nyame ne yɛ boa. Nyame amoa wo, Nyame anka ge akɔmɔ ɔbɛforo kaa n'agya hɔ mesi bɛ na na madamfo yi kɔ yi na ke stu yi ɔmo bɛ huri tira kaa nim that day na madamfo yi kɔ twa no. Ɔkɔtwaa no. That Wɔde day sika na kɔtwaa no. Oh, ɔkɔ twa. Wɔde sika kɔtwaa no. Ɛɛ tenta afidie so afidie na no ɛkɔ akyire. Ah, sɛ me saa tɛn Ohuru tira kaa nim ma gɛ esi gɛ na pipipi na ogyina mpakyɛw o bɛkyɛ o ɛ ate ase o yɛ fɛ bi ntena o yɛ ebi nkɔmɔ efi na kowura kudu wɔn na bi na mi yi bi ti mpakyɛw o ti bɛ nyɛ nyɛ mia ɛyɛ gɛ na wata ase ɛni ɛfuro furo kaa no mɛ se hɔ na dade na bɔɔl no ko twa gɛ no ɔkɔwe gɛ no. Ɔkɔwee no. Ɔkɔwe no. Ɔno ne kɔyɛ nneɛma nneɛma ɔwɔ dɛm. Ah, okay. Afei na mate ase. Ɔno ne baabi ɛda o. Eti kwan sɛ ne benem kaa deɛ yɛ. Eti mmaa nso pɛ kaa, ɔbaa bi apɛ kaa o. Mmaa no pɛ kaa. Pɛ kaa. Meba. Hallo. Abeeku. Abeeku. In a more professional way, Abeeku ma mentie o, biribi abɔkɔ deɛ. Nice one. Abeeku, na mmom ka kyerɛ obi biara sɛ seesei Katakyie FM YouTube no so yɛwɔ so. Katakyie FM TV, obiara nsɛkye. Mate, obiara bɛsɛkye ahwɛ bi. Ɛnkyɛ, yɛ TV station bɛba. Ɛbɛba. Nice one. Nice one. Ɛma menka sɛ ɔba fie ka me ne ne nya adwene. Story no mu deɛ he? Deɛ ɔka sɛ mmaa nyɛ mmaa nyinaa na ɛpɛ kaa no. Ah, okay. Mmaa pɛ kaa papapapapa. Nanso yɛ yɛkɔ Accra a, yɛkɔyɛ girl bi line, girl no ampene. Bɛɛ yɛyɛ sliding doors foɔ no baeɛ a ɔmo master no de kaa soma akora baako. Wantu ne nan nu ayi no agye girl ne number. Saa. Ah, anwummerɛ no ara ɔkɔbɔɔe. Ɔkɔbɔɔ no. Ah, ɔkɔbɔɔe. Ada ɔyɛ ɔbɔɔ. Ɔyɛ bɔɔ no akɔbɔ no. Wopɛ baabi a ɛhɔ ɔdɛ. Ɔkɔ ama bɔnsuo ni ntu kaa ndɛ, ɔbɛnya ɔbaa. Nti mmaa no deɛ, ɔmo suban, dodoɔ no ara suban. Ɔmpɛ baabi a ɛhɔ ɔdɛ. Mate. Abeeku mi da ase, Nyame nhyira wo. 0541544750, 0541544750, 0541544750. Sir Morris. Ɛɛ wo ne ɛyɛ Sir Max mo wɔ Toase Senior High School ma me nkyerɛkyerɛ mo mo se mo tie me yie paa. Otwa dɛ mpo nhyira mo na ɔnyɛ mo kɛse. Ɔdɔ no a mo wɔ ma me no ɛmu ɔdu ano ɔden. Ɛɛ Tɔɔsofoɔ deɛ ɔmo feeli me brutaa. Ɔmo ɔmo check me. Mewɔ kaa bi na ɔmo. Ɛɛ 0541 544750 0541 544750 Nyame yɛ adom a ɛɛ 7 to 11 Ɛɛ Toase Senior High School, Outcome, ɛyɛ ba so. Ɛɛ meyɛ old student o. Nti no, ɛ ano bɛyɛ hye yie papapapa. Ɛwɔ Tɔɔso. Tɔɔso. 7th to 11th ɛɛ July. Ɛɛ July yɛ die no mɛba. Ɛna ɛɛ 23rd, 23rd nso so Kɔnkare Senior High School. Ɛɛ Sir Ishak wayɛ deɛ. Mame mame ma wɔn shout out. SRC week nso so ɛɛba so. Ɛwɔ Nkare Senior High School. Ɛbɛyɛ dɛ paa, ɛbɛyɛ dɛ, ɛbɛyɛ dɛ paa. 0541544750, 0541544750. Yɛn mmerɛ no aso ara ne sa. Yɛn mmerɛ no aso. Apostle General ne kasa wa. Apostle kasa wa. Ma time no nyinaa, mede atiefoɔ time nyinaa ma. Ɔkyerɛ ɛba a mede watch bɛto ho. Na mede sika ato ho na matwa no kakrakra. Eh, sɛ Isaac, Me nua. me mmerɛ no aso, me, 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 merekɔ, so wahu. Yoo, me Aha, nti nua, wo last words ah, na sɛ yɛnkɔ. yɛrekɔ deɛ a, na ɛyɛ me sɛ yɛbɛdi kan akyea papa. Yes. For the first time a, ɛyɛ me sɛ merekasa wɔ Ketekyi FM yi so ni. Na nokorɛ ne Nyame anim ni, sɛ mɛdi kan akyea obi a, na ɛyɛ sɛ papa a wabue adwuma yi ama yɛ so yɛte hanom a yɛrekasa so no, ɛyɛ me sɛ ɛfata na ɛsɛ nso sɛ yɛde aseda piesie, aseda a ɛnni kabea ma no. Ɛɛ atiefoɔ momfa nkyɛ me mmerɛ na yɛde yɛ adwuma course no ɛɛba nso so no momfa nkyɛ me ɔkyena ɛɛ yɛbɛwura mu. Apostle apostle mo hyia no abɔnten a montwa no kuto ɔno ano. Ɛɛ kaa na ɛtia obi atɔ kaa bɛbɛ bi atɔ kaa tɔ kaa hwɛ. Yɛakyea papa na Yeah. yɛakyea papa awie deɛ ɛm sɛ papa deɛ no nsɛm no as time goes on no Yes. yɛbɛka bebree mewɔ Yes. nsɛm baako bi mmienu Great. bi ka fa ne ho but Great. ɛnnɛ yɛ mmerɛ no sua nti no Nyame Okay. yɛ adom a akyire no yɛbɛka nsɛm Yɛbɛdi ne ho pii nkɔmmɔ. na Yes.